Eh, nkwadaa bɛn na ɛdede wɔ akyerɛ no? Ha? Nkwadaa bɛn na ɛdede wɔ akyerɛ no? Ah, ada na mo ma nipa brɛ saa? Mo sɔ mfiri hɔ nkɔ. Eti fie mo ha nipa saa. Ɔkyerɛ na wadi kukukuku. Ɔkyerɛ na wadi kukukuku. Boy mu ayɛ dene. Siki. Madam. Ah, na wo nti ha na wohyɛ a mahwehwɛ wo a mehu no. Eh, madam pa kyɛw na mete gate na wo sɛ ada wo ma bɔda sɛ anytime bia mentena gate na no. Ya na nkwadaa bi bɛgyinagyina akyire hɔ dede ɛde ɔmo nsa bɛkeka paint nti. Madam ɛno nti na mama bɛtena ha. Ah, okay. So ho yɛ deɛ. Madam pa kyɛw me ho yɛ paa. Ɛde nyame ase. Ah, wohyɛ atade ato so kakra. Eh, madam wo sɛ ayi ayi iron no na abɛdi wo bedroom hɔ nti na mefrɛ sɛ. Wo wura abɛgye wo ba kora mɛ nnɔke kora na sɛ owura mu ana wo ba no. Madam, pacho mate, madam fo bi na ɛfrɛ no ayi, teacher Bright na ɔno saa na na n'asɛm basabasa nti ya na me ɔno sɛ ɔno ɔmu ɔmu panyini baa me mebu adeɛ nti mentumi nwura dɛm abere a me nnɔke. Ah, me se efi na ekura ɔpɛ kura eh, wobɛtumi kora abɛda me dɛm wɔ anytime gye sɛ me kunu aba. Ei, madam pacho sɛ aha wɔ hɔ. Dabi ayi sɛ ha ne mfata wobɛtumi abɛda me dɛm wɔ anytime gye sɛ me kunu aba. Saa. Awiei deɛ meto kye wɔ ɛnyɛ bɔne bia. Wobɛtumi akeep secret. Oh madam, madam me deɛ meyɛ very secretive. Asɛm biara ni hɔ a wobɛka kyerɛ me a mɛka kyerɛ obi da. Sɛ ada ka kyerɛ me sɛ yɛ a wo kunu taa frɛ si landline no so firi aburokyire na wɔfrɛ a na ebi a ɔne fie a mepeke koraa menka nkyerɛ no sɛ ebi a wada. Sɛ da bi a meyɛ ne saa ma Wayɛ madam. adeɛ nyame nhyira wo ɛne yɛnkɔ ɛ. Madam mpakyɛw sɛ. Yɛnkɔ ɛ sɛ wo so wobɛtumi akeep secret. Ɛn sɛ mesi bɛtumi nti menim sɛ woka asɛm korɔ no akyerɛ me ha na ma keep secret. Ah Siki twɛn. Deɛ woyɛ deɛ asɛ sɛ bi wosua. Yɛ a maka sɛ nkura adwene na ekura wo. Eh madam sɛ menyɛ nte deɛ wɔpɛ akyerɛ no ase yie. Woa w'ani tua sɛ efie ha a metie yi, me ne wo mmienu nko ara na ɛwɔ fi kakraka yi mu. Ɛnneɛ Me ampa. kunu agya me hɔ atu kwan, ɔwɔ aburokyire, woa w'ani tua. Ɛnneɛ ampa. Ɔbɛba gye sɛ afe nsia, afe nnum, afe nnan. Nso so no, ɔbaa deɛ mentumi. Ɔho nti na mese nka wo wo a woyɛ bɛrima ɛyɛ sɛ ɔte nneɛma bi ase ɛnka yɛn mmienu yɛn ntɛm. Ɔho. Saa. Ah. Nti memfrɛ wo kunu abokyire ma wo anaa sɛ wopɛ sɛ ɔne no yɛ free day kɔ? Mente deɛ wopa kyerɛ no si yɛ nti na asɛ me pressure koraa kɔ soro nkɔmmɔ no a yɛdi no. Siki. Yei. Twɛn. Yei. Deɛ mepa akyerɛ ne sɛ. Aha. Wo deɛ me kunu ɔn line no mesrɛ wo deɛ nkɔ na deɛ ɔne me nkɔ di agorɔ wɔ mpa so. Ei madam. Ei sese ɔma me mahye me sei. Madam ɔn eh deɛ ɛteɛ ne sɛ me ankasa no madam mewɔ yafunu yareɛ o. Nti dɛn? Asɛ mayɛ confused. Wo ka kyerɛ me sɛ wobɛtumi akeep secret. Eh madam. Na sɛ woammeyɛ ankɔ na woankɔ yɛ na woankeep secret a mɛyi wo adi. Ei madam mepakyɛw madam mepakyɛw. Mɛyi wo adi. Madam mepakyɛw mɛyi Enti wo adi. wobɛme akɔ? Madam, nka wo deɛ menka nkyerɛ obi aba, wode nka kɔ. Meyi wo adi. Madam, dabi, makyɛw, madam, makyɛw, menyi adi, mesrɛ wo. Yɛnkɔ ɛ. Nti, yɛ, yɛkɔ. Yɛnkɔ me bedroom hɔ. Yɛ, yɛ deɛ yɛni kan fa garage hɔ, yɛn, yɛnkɔ me bedroom hɔ. Madam, na wohu sɛ wo bedroom nso. Sɛ abonsan wei mu no, ɔmo mo kasa. Wohu sɛ. Ɔmo no, gye sɛ mede wo phone bɛhu sɛ wowura me dam, nti yɛnkɔ fa garage hɔ, saa deɛ, ɛmi sɛ yɛkɔ kitchen anaa yɛkɔ baabi, obi adwene nkɔ so. Madam. Mm. Madam, adeɛ a wɔma yɛ deɛ nka mfiri me pɛ mu koraa. Ma ne mfiri wo pɛ mu. Hɛ, wei wo wie a, mɛ wo salary no. Mɛfrɛ me kunu aka akyerɛ no sɛ, sisi efie ano ayɛ biribiara, nti yɛatum. Yɛde kɔ 10,000. Madam. 10,000 no, ii madam, esua anaasɛ dɔɔso? Dabi, sika no deɛ ɛso Wo na. mu wa, nyɛ 500 na yɛde ma wo. Eh, madam. Na sɛ mesi mede kɔ 10,000 na woyɛ eyi madam. Ɛnyɛ saa, sika no deɛ ɛso na madam. Madam dɛn? Asɛ adwuma no a mekɔyɛ no agye ho sika no, ɛna adwuma no na abɔ me pusa. Wonsua, mɛnyɛ deɛ woyɛ no, wonsua ato ɔnyɛ akora, yɛnkɔ. Sɛ na asɛ wama me kasa bere. Ei madam. Oh kyan. Madam, wo ho yɛ me fɛ boro so dodo. Meda ase. Madam, sɛdeɛ wo ho ɔfɛ no, woanhwɛ a ɛnni one minute koraa, bohu sɛ yɔɔ. Ɛnyɛ hwee, mepɛ sɛ ɛne na anwummerɛ asa abɛtoa so. Cause yɛn nko ara na yɛwɔ ha, sɛ obi ani a. Ɛna madam neɛ mɛyɔ akyɛ o. Ae, sei kɔpem sɛ me kunu bɛba deɛ, waa, wobɛtumi koraa atwe me ho kora nyinaa. Ei Wote? madam. Yeah. Tene wo mu ei. Maka kyerɛ wo sɛ dɛ abonsamfoɔ wei mu ɔmo yɛ ayifoɔ ah. Mayɛ aseɛ me ya. Tene wo mu. Mayɛ ase, mayɛ ase. Te. Nti na woyɛ yi. Ah, madam woatwi me dodo, woatwi me dodo. Madam na sɛ wokyɛn nikanika. Ei, ɛne sɛ madam sei na woyɛ wo nɔɔma nɔɔma deɛ ne wo kunu bɛbɔ akɔkora ntɛm. Eh. Ɛna ɛma no ayɛ aberante ɛnyɛ akɔkora. Saa. Wei wago. Me a megye di sɛ woyɛ bi akyɛ. Madam meyɛ Fɔn sɛ bi me a akyɛ. meyɛ wɔn sɛ wontumi koraa nsɔre. Madam, mese mayɛ ase koraa tutu me. Gye gye kakra wei wɔn. Wɔn sɛ ɛnɛ mantumi ampie nti mentumi ni amount biara wɔ me ho. Nso wei tɔ aduro. Aduro a ɛbɛma sɛbi, ɛnyɛ sɛbi koraa, aduro a ɛbɛma no agyina so kama. Kɔ so yɛ sɛ mmerɛ ɛbɛsan atoa so. Ei madam ebiem. The next day ɛbɛtoa so. Pɛ mogya duro bi, wotete nkwan susu ahaban a, ɔho, yes, na wakyi. Na mayɛ no dɛn? Ah! Nkwan susu ara no yɛde yɛ dɛn? Yɛde yɛ nkwan. Wode yɛ nkwan sese. Nkwan susu ananmu nso sɛ n'ahaban no, nkwan susu ananmu no, ɛmono no wokɔtɔ bi anaasɛ wokɔtete a, na woabrɛnde anaasɛ woatwi. Nti wotwi wie a na woasɔ ne so. Fa nsuo ketewa bi na sɔ ne so na fa malt no mɔk ɛwɔ no. Mogya duro kɛseɛ na makyerɛ wo no. Saa. Na nom na wo sisi wo so. Wontumi nso a kɔtɔ mogya duro. Sisi sisi modin aduro. Hyɛ apio ne ne hwanhwan no kama. Na anwummerɛ no, line na Madam why? na mese nka yɛyɛ baako nka yɛbɛyɛ bi ma yɛnyɛ no next month ɛ. Wo tiri so deɛ next month. Sɛ nka bosome biara baako. Bɛbɔ tie me. Deɛ ayɛ no ma no nka yɛn mmienu yɛn ntɛm. Me me koraa deɛ menka nkyerɛ obiara. Wonim na aka kyerɛ obi one ɔdwuma abɔ two bɛsa ada afiase wo nkwa da nyinaa. Menka nkyerɛ obiara. Wonim sɛ me wonim deɛ metumi de sika yɛ dɛn Ɛyɛ ɛyɛ ampa. good. Nti wonim na akɔka kyerɛ obi bɛda afiase. Madam mpakyɛw mate. Good. Madam na mepɛ sɛ nka mayɛ ase na awia mede kɔ hospital. Nti doctor no bisa me sɛ adɛn a na maka sɛ bia me madam na atwi me ama mayɛ aseɛ me ya. Mpakyɛ wo se. Ɔn sɛ still wasa akɔka. Sɛ Sɛ menka waka. yi, mese mayɛ ase na mede kɔ Nti wo hospital. madam na atwi wo no, sɛ wakɔka kyerɛ sɛ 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 bo doctor madam na no, ne wayɛ saa. doctor bisa me sɛ na ɛdɛn na mayɛ ase na mese me madam na. Ka kyerɛ sɛ wo girl, wosua. Ah, me girl na ɛne mada na mayɛ ase. Ahaa. Me deɛ na mepɛ nokorɛ ne ka kyerɛ metwa ntorɔ. Ɛnna sɛ wontumi nkeep secret. Wobɛda mu o, wo nkwa nna nyinaa o. Madam secret Sɛ wɔ mfie sɛn? Me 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 mekɔ 30 years. Wokɔ 30 years. Bɛda mu 100 years na da so de na waporɔ da hɔ. Madam mate. Nti madam wokɔ inside. Ae, pɛ aduro bi o. Yo mate. Madam me nso mafe o. Ee madam wama wama ma feel o. Hwɛ deɛ ɔkyerɛ. Ee madam woma mabu dɔ. Ni sɛ madam ntumi bɛdɔ na wo kunu firi aburokyire bɛyɛ bɛyɛ ne dɛ. Don't worry, still yɛ me dea. Saa. So wobɛtumi aba security room abɛgye no kakra nkakra. Wobɛba me dɛm. Wo werɛ fi sɛ mmienu yɛn nam bɔ, me ne me kunu sɛ ɔno ne danko me danko. Aha. Nti wohyɛ ɔkora mɛtumi. Na ɔno nso wo werɛ fi sɛ ɔno ɔba a ne nnamfofoɔ yi ɔnom na akɔhwifoɔ yi ɔnom na. Kɔnonom Ti saa 24/7 na mmiere. yes. Na wɔwe na wɔwe ne ayɛ ne deɛ anummerɛ. Ɔba deɛ ɛbɛ breaki because aburokyirefoɔ deɛ wɔn twetwe tuo basabasa. Wo deɛ wo deɛ ne na ɛyɛ Ghana. Madamfo Ɔno bi wɔ ɔno ne US. deɛ ne mu ɔwɔ ago. Ɔsɛ ɔte aburokyire no nti ne mu ago. Mu ago awɔ no ade naa. Awɔ no ade naa ba wo deɛ deɛ ɔte nti. Ah madam yɛ tough o. Maame mi ho. Ɛna wo kunu pa wawale wagya wo Ghana na ɔte aburokyire. Sɛ n'ani mmere. Hɛ ɔba a ɔwɔ de sei. Me me ha obi obi dɔ ama no. Wonim w'adeɛ a mesɔ wɔto no mmerɛ. Awurade. Ɛɛ ɛnyɛ sɛ mama akɔ ama de wode wo ho aka me nti no wobɛkeka fo akyerɛ me wote. Oh menka fo nkyerɛ me da aka fo akyerɛ me still me respect. Respect no ma ne wɔ hɔ no gya de wo kyerɛ no. Respect still there. Ka wokɔtena da brɛ hɔ. I hear madam. Ɛno so bi ama me. Madam Pacho ɛndeɛ me kɔ me center. Kɔ kɔ center na kɔtɔ nnuro ne biribiara. Madam Pacho mate. Ɛnumere 6:30. Madam Pacho mate. Take shower me take shower me wɔ. Mate Me mɛbi. wɔ hye so hye no. Me a me hiti bi ama. Why? Ya me tewa ya be kiss me na kɔ. Na ɛsɛ sɛ woba mpena twe. Sesei deɛ sɛ ayi asɔ me dam. Kɔe, na abɛ kiss wo. Kwasi a wakyerɛ me dua wiem kɔda ne sim ano. Bye bye. Madam madam. Twan twan. Nti sɛ memfrɛ madam anaa memfrɛ me girl? Frɛ madam ah. Okay okay okay. Sɛ na me ne wo ada no nti na menhu deɛ meyɛ no. Nti na mekyerɛ sɛ ɔne mada abu adeɛ. Mate. Ma respect no meyɛ wo madam. Mate. Ah. Nti still na memfrɛ madam. Woyɛ me security guy. Okay, yes madam. Good, go. Nti madam my girl. Ah, yi girl ne firi so. Ma yi girl ne firi so nti madam. Good. Girl. Ah, Awurade, security, wo ha. Madam bacho mate. Madam ho fɛ dodo. Ah, madam mo nua no mo yi hyɛ ana? Ɔno kura ma fɔ si mi sɛ mi so mi hyɛ. Eh, ɛna wo form no saa sɛ yi Hajia Bintu. Wo nua, wo nim Hajia Bintu? TikTok na mi nim no so. Eh. Ɛnneɛ mawe wo deɛ mɛnya ɔno nso awe no aka ho pɛɛ. Ɛɛ seesei deɛ mɛsi to kɛseɛ mu deɛ mɛwe to kɛseɛ sɛ awu. Ii madam akumi meware ne mɛnyɛ ɔbaa ne to te sɛ wo paa deɛ ɛbɛyɛ den sɛ mɛware o. Mm, madam ate. Mate. Hɛ. Na sɛ maame yi ɔɔfo. Ɛkyɛ sɛ ɔte fie nyinaa ne ho yɛ ne deɛ ɔnya bi ne ɔbrɛ. Ɛhɛn. Enti na ahomakyɛ koraa na mada m'asɔre na mebɔ mpaeɛ na meyɛ sei na meyɛ sei. Sɛdeɛ nnoɔma hyehyɛ no ho. Ɔnim me first day nti na made akyɛ hɔ no. Mɛ mɛwe watu biribi ba wo. Wɔde me di agorɔ. Adɔ. Sia deɛ manya power. Power to power.